Theophilus Anani, so open the best media school in Ghana there, and a too much multimedia college. If we say about equipment, apapa, a church for our quadrant awardisium, any air conditioned room there, about media law, advertising, camera handling, and marketing there, and then a location of a coffee park junction. Fanamba ne boise na wankasa frɛ na obi andada ma na me mo bi kasa me frama wankasa frɛ abati di Akonferem for ehun ensem dodo na ebebeto eye apono eso nanso ene de ye de ni ekokopiemu ewo eye asante mantemu ewo nomu a akonferem for enum abusuafo ene de eye Enyinawusu efo ensa aso womu emu na womu saso womu na ekwan a womu de akonferem for no efa aso ne de abusuafo esewani ensese ye kan ede echewo na ye bo ede era ensem no emu ede ebeye ena enum enie na chese a driver for a womo ewo eye mpotem wonum echirem a ye R0bbérs anasa kwamukafom ede etuo ebebe gina womo eso ejeje womo enyoma ni ebiem nso a passenger for na womo etete womo ehyen no emu esika ne enyoma bebrem a chese ekokoye ehu mu amunimsa conference for na nsen de ye strategy na womo adapting woji usika krampoje wo phones ne wo nyoma krampo fi wo nchen yam nyame amfefia na wasanso aje wo kra asanso ede aka eye ehum eno ntina chese akwakoye ehum ene ebiemu enso so ato womo ne womo enyame a enesa na brasa enyoma we course no mo yoma gense womo entina se enye hwehan ema kwamukafo emefa womo enye hanam ema womo se de biara edam enti kwan bia eso no womo make sure say womo ebesa eso eye akonferemfo yi emu ama emra no etimi ni womo edi no sene esem na efata na according to reporter ebabeto yapono eso na jese suspect no started say womo hante na say womo important one ye womo agin say womo started hante for suspect womo edi say adwuma no wo highway no so 5 days ago no na nam so ma womo kokoshi a motofo bia na chese enada around 9 p.m. womo ekokoso womo emu na womo so womo emu no womo busa mo say he na womo eko womo nam ha den sa bre no na chese asa womu hu de womo eka ene nam so mo ye omagin se ene ese sa na tie dia eji se ye de wokokopiemu ewo ohene no ene ebiom so mpanifo womo wo kroyi emu eni na mo nchire womo mu de mo peni wo kromu hanom ene botaye ntia mo bebe piemu ewo ha na no na nam so ema ebra womo kokko de womo kokopiemu ewo ohene ene mpanifo enim anadwofa enom ene chese womo etoto womo ano hwehwe womo animu ano na ba ko driver ni anachese wono bra R0bbérs cases no ekoso no wetimi identify ememu ano ebiese wemu na dano womo etuhye yenso a chese womo di tuo gina yeso jeje ye nioma eno na nam so ema chese mpanifo ni yoma dwensem dede ni nyina mu a yentwen na ade enchi na yentimi ehunu ni ye bi ade asen no makwakwa kuchusu the wrong person anasa makwakwa kofa wo bi a ono de wo ye wemfo bi a wo dwen ne ho na makwakwa akodi no boni anasa bibisa enu tie ne moma yentwen na ntomu yoma dwensem ne wo mo ede no akwa kopiemu anasa wo mo ekokope edan bi mu ede ememu a enum yi ekokoko hye esanse na wo mo epese wo mo ehunu no kura ewonsem se eyampa se womo nanso ena mo sem na a driver for mienu ana wo mo eka emabunu no ehwo no egigina mo se chinchina we mo ni akromfo na wo mo egina yeso ni nti na chese womo nya ye krampa na omuba bro womo ewo ho ema womo start ye ebro no ebie nanso ahemfo no etimi esi womo ekwan na ebra womo edi womo kokopiemu ewo dan ba ku mu a womo ehwe sa de ebechen womo akokopie emamu ano na womo etimi ehu womo ehu se okay womo ne suspect no ananse enya womo no abusuafo me no wo ekasem na jese youth no any driver for no mienu a womo do mutimi di womo se si womo po car se emamu a enum yi
ɛyɛ akronforɛmfo no wɔn ɛkokobo ɛdi ewura ɛyɛ ɛdan a na kyerɛ sɛ yɛde mmɛmmoa no akɔguo ai mo amuni mɛyɛ atakwa medan yi ebie ɛna kyerɛ sɛ wɔn ebubu no wɔn bubu dan no ɛna wɔn bow dem na mmɛmmoa no wɔn esi wɔn abro ɛna kyerɛ sɛ ebidabradan wɔn ɛbro mmɛmmoa no akɔpem sɛ wɔn ɛto a nananom ɛwɔ ɛyɛ ɛnsie ɛdom a kyerɛ sɛ mene wɔ ɛkasa deɛ mmɛmmoa no ɛbro no ɛna ebi de boɔ ebi de ɛyɛ nkontiba ebi de nneɛma adodoɔ na kyerɛ sɛ wɔn ɛde ɛbro wɔn akɔpem sɛ wɔn ewuye na ɛno na kyerɛ sɛ ayemfo no ɛne ɛyɛ ne elders no wɔn ɛbɛhunu deɛ ɛkɔso na wɔn ti dede no sɛ deɛ na ɛkɔso no wɔn bɛbɛduru hɔ no na kyerɛ sɛ nyaagye nsɛm ɛwie mmɛmmoa no deɛ kyerɛ sɛ wɔn ayɛ ɛyɛ nyame ɛdea a ɛnesa amena wo kasa deɛ mu no aposifoɔ aba ɛyɛ sin no ɛhɔ no ma kyerɛ sɛ wɔn aba bɛhwɛ a investigation eguso a ɛkɔso no wɔmatimi ɛhunu deɛ ɛkɔso na ɛno na wɔn afa ɛyɛ adriverfoɔ no emienu ɛde wɔn akɔpie mu ɛwɔ ɛyɛ wɔn akakye a kyerɛ sɛ nhwehwɛmu nso so ɛbɛkɔso sɛ dinti ɛnenam so ɛma wɔn ɛhyɛ mmɛmmoa no anasɛ youth no kutupa ɛma wɔn nso kɔkɔ bro ɛyɛ mmɛmmoa wɔn nso so sɛ wɔn ɛyɛ akronforɛmfo ɛwɔ ɛyɛ wɔn ɛmpɔtɛm ɛhɔ na nsɛm wɔ ebetu odwa no ɛna dodoɔ na ɛkasa dɛbi ɛwɔ mu sɛ ɛyɛ akwamukafoɔ ɛne akronforɛmfo ɛma yɛ ho ɛntɔ yɛn ɛwɔ yɛ man yi emu ɛne yɛ bro no a yɛte so ne yɛ fidua yɛ ti mu because utu fie krampo a wonyɛ wadwen anasa wonka bi enhyɛ mu no wote wa pam wobɛkɔ hwɛ no na kyerɛ sɛ akronfo wonya bie ya na ne ato ahyɛ so bi wɔ krampo a wɔmmɛmɛbom wobɛhu ana kyerɛ sɛ wɔbupuno nani wote hɔ no ma ne ato ahyɛ so na ɛno ano na fa sika bra ɛno ho ɛnkorɔ ne ba ɛwɔ mu sɛ wɔn ɛmma yɛmfili ɛyɛ convenient ɛwɔ yɛn pɔtɛmu yɛ fie ɛne yɛ bro no ɛso ɛdeɛ nanso so ɛno nkyerɛ sɛ yɛso obi mu sɛ nipa no ɛyɛ kromfo anase nipa no ɔyɛ R0bbers anya ɛwɔ sɛ yɛnyɛ den yɛmbo no yɛnsi na bo enku no there be instant justice no ɛnya deɛ sɛ ɛbɛboa ɛnya deɛ sɛ ebetimi ama ɔman no atumpɔn what if sɛ mu kun no ewieyɛ ɛna mu kokɔ pie mu anase mu bɛbɛhu sɛ there be o sɛ mmɛmmo a yɛku wɔ mu ɛnyɛ wɔn ɛne akronfo na wɔn ɛdi etu ɛbɛbɛgyina yɛ so emre bi atwam wɔ na anase ɛna atwam wɔ na wokɔyɛ anase wɔbayɛ enti bibie ne a yɛnya akomatɔyɛ na yɛndwen ho ne yɛhu no sɛ okay ɛno nti na polisifoɔ ɛwɔ hɔ ɛno nti na police station ɛwɔ hɔ bibie ne a ne yɛde akɔdan wɔn na anɔmontuo bi nso so wɔn nso so ayɛ den atimi atu na atimi aboa ama yɛn nso so yɛtimi ahu so okay apolisifoɔ no ɛwɔ hɔ sɛ wɔn bɛdi wɔn dwuma ɛde aboa yɛn na emom enikwa sɛ yɛde ɛmra no ɛhyɛ yɛn sa na so ebinom hu ne sɛ sɛdeɛ akronforɛmfo no wɔn nso so instant justice no wɔn edi mu akoten ɛne sɛ wɔhu wo a anka ɛnka no wɔn deɛ ne sɛ nka wɔgye sika wɔgye wo phone wɔgye wo nneɛma bi a wɔn ho ano wɔkɔ nanso ɛnɛ de yi gye sɛ wɔn gye sika no ɛgye wo ho nneɛma bi a wobɛhu no na wasan so edi to na siw so ɛna team kagya na kyɛ sɛ wɔkum ɛde ɛkɔ enti so wɔn amfɛre sɛ wɔn ebeku nipa ɛne ɛyɛ nipa nso so wɔn mu a wɔn nso ɛmfa wɔn ho ɛnkyɛm na kyɛ sɛ kokoram amfɛre sɛ wɔbɛsi wɔn no so a wɔn nso wɔn mfɛre sɛ wɔde ayɛ asawa ɛbɛtare ɛyɛ ɛso enti no na kyɛ sɛ wɔn ɛnom nto wɔn to no ɛyɛ seya ɛna wɔn ɛsɛ ɛde ɛfata na abusafo yɛbusa sɛ mob action is it the best solution sɛ obenya ɛyɛ instant justice a wɔhwehwɛ ana wagye nkyɛn fa bɛte comment section like the videos na share on all the social media platforms as media ɛne ɛkuya sikapa makra